Awie de muhum ha anya boko. O voice no from kati obapa ma woni so ate. Awie de muhum ha anya boko. Anya boko. Yo, my entie. Me pa cho mesua adepam me wie JHS number 5 me koto adepam mesua adepam ne pon me ho. Enti me pon me ho na me hu be ma bi e friend ko fitawia. Na o se onene gemo be ware me. Yo. Enti okohu me maame. Eno no mpo o sen asa maame hu me a o me ase o be fie be hu me maame. No wana me tena nkura nu mapiem. Emema na yo baba me pa cho enum. Emema na yo baba ako. Enti ya na meka me ho ade ye sam kire no se onya me ho ade. Enti meka na ase na ada se mo nso me hu no nso e fitani. Na ada se mo bam enti me nyinsen de otoso num no. Na meka kire nse se me wona so ma me ho ade de a me ma ne ho biem. Enti nyame se nka me wo mansi obi. Enti akwara no wa wo de otoso sen. Enum. Ana wo so obiem. Wa wo ba ko wa fim. Odi awom anyo ho ade mienu akofim odi awom mienso akofim me ba cho enum de sana minim se nipa de miensa ni nyina no wani so nteteo enkura na enum no an se wo fim ko to aso me ba cho na enkura na enum ntino na me pesa obe me ho ade na me hwe se enkura na enum se ne gimo so na me betena na nka me hwe se nko be me ho ade nso ma ama ne sa enti akura no nya ba aboso me nwotwe no na oma ho enti da ko me frɛ no me friend sare no ma ono no ko o mankra ni ska enti me friend no so ni ho ne sta ba ko se hwi adwuma no yenti o ka kopa adwuma wo satan ma wonum be ba twan enti okoye no enti nyame se nkokoye no on frɛ me enti me na me frɛ no enti me frɛ no se an onye o sto onye nya adwuma nya ne sta no oboabo na kakra ka enti afe no on sandi miskada na me ho kire me pa me nkura num no me ma me ne so mu kakra enti me ya na me bo me sofo so enti me friend sister panyi ba ko de ono ota na so me friend sister na me bo na mane no e na sister no friend na sato mo 700 and no 800,000 kra enti me bo me sofo so amane enti me bo me sofo so amane na me sofo sa de a enka obeje be ma number na wa friend na nko aba na oni aso panyi fo atam se nkra ne do so na nka emo bi akomode ba bo na nka won so bi aka nkola no me ba cho me ko deeper life na me ko deeper de na ma wo nan na wi deeper de nka wo fifi mu rough ma ne wo sa ma na ma wo nan na wi ansa na ba me ko deeper life kumu iba ya bi nka fi to aso enti me so frɛ be ma na frɛ no wa ma na sa ho kire na enti me ma me na so mu kakra enti a kire na me frɛ me papa so na me se da nkra na frɛ no so no nkra no me ho kire me nkra no num no mo do so enkwane didie mo montade hyem o mu school ko printing fit se edo so me so dodo na me frɛ me opa so frɛ be ma na wa ama enti aja na nsere me hu se master program na me sa dem masem baba dam na die wom ne pa na sama e be fie num ni enkwane de otoso nan na ho mfa no na me dia kore ko hospital mo hwe ne junso mo se wonya junso mu ye junso mu yare akra the kidney the way it's functioning to me function to mo je to how many years one year so 12 years but started no 8 years enti me the children hospital ye to but ye dey to children hospital but so me be ma nancy woda ni stapen na me frɛ no and on the sat obehwe no me 50 cedi no koi enti yi yo send 1.5 na buy e chere say lord down is hard ye to kolenu mo send 1.5 Lord da yes had ye to children hospital wa ya je to ho no so ne wansa ne tempest akwa ne yiye ne bai enti be 2 years ago na omo transfer ye ba konfa no che ena de ma anyame nko a anyame ne de mi ho afofie na me ba na that to ase ya sem so ho so ai papa so ho so ako film na nyina ho so ho so ade na me da ho no chesa akwara kwam de no hospital mu ma na ye no sajua se da kwa si da wo de se so ho so why mama so ho so ni nkomo mu oya enso so ho so why so ho so se wanya ado na tumi kasa mama na mama e pe obosia tumi na de akwa na ko konfa no chine aji about en na mane eno so ye da obosia 3.1 na sa ma sorry for Adolfo ni me obi o ti se me da won ma no be hwe me
Mami, shemanim enkachi why eniaman say me pacho bibiri so why enkachi enuti no waba no ne nyina ehu ne puma sibere why me serew so na kasa ye nto aso enti ye dawo ni mu nti me fra be ma no nti be 2 weeks e na oba e na oba akola no be hu akola no tebea no enti oba e ne 2 million ene so osa di jai enkola num ne di oda hospital onu mu adro to adro ba ko bi ko etwe ma e de ma me ko bi sa na 7 million me ma me bia me ne kwa asoro no ma ni kunu sande 7 million na ma de ma akola no enti 2 weeks time ne yi me fra be me ya osimini bi am se kofi enkola num no nkora nan na ofie me ne we da e mu adu to fa asen ya uniska sata no atu kwan ko disen sata me fansa ba se na CCS mu ho CCS mu osu oni bi ye adwoda me da o ma de a chin na de a chin na me fra me sofo na me sofo send 8 million mami eno no pano so no social welfare for ba I say ye omunye yi na nurse for ba ko fra me na almost 7 million na ka na 10 million de 2 million ka ho na so di tua ne be fi ena e be fi ndi se me de akora na ko am de ne ba e se ni no na adura me de ma no aduro no ya toto ni me na ba ku ya tete mama premine ohini ni aga so depende se o si no na me ye eno no nkonkoda se panyin so VSS ai so no fi o sa meto no so ma me ni bi ena e se de otoso 9 and de otoso mi nsa mo so ba twra fi je che so mo so ba twra fi wo mo study se kwa this week ya me kasai wo mo ba exam so mo ya exam so mo de ma kwan ma wo mo study fi say registration fee ma me ni bi me pa che wo ba pa sa from sa me ni bi say no mo kyerɛ me enti anu ti papa ne hwɛ ne ma asam ni nyina ne ho pa twan papa no emra o course hwi no odi 1 year pa twan sa o ko hwɛ ne da me pa cho da bi adentia de enti ama anko ne say me fra ne bu chance ko fi na ye fa na wo o from me o ka kyerɛ me san ba bi o de me pa ye den me so ma nya me se nka me sa hwi no minim ho ntimi nya ankora minim obi aso ho ntimi nya ankora na nam kasa bi a metena ka minim ba bi a wo mame me pa twan me metena konwa we mu a fa ubom makonwen ye di nkomo wo kokua mansa na ye ba ha sa asem we mibusa wo ka kire me se wonti sahwi kasa no enu ti no wanko enam se ada wonto am kasa but ye beduru asese apesa wo ten no na wutwa metwa butu me pa wo be so kire me se me pa cho de tie ne se ena me kan se mimi ni mo bia ho ena me se we kasa na mente wonte kasa tu ko show bi se wo ba wo ko atu kwan 1 year wantumi anko hwɛ ne da me bu sa wo kokua mu ka kye me se wonte wo kasa se hwi yanka twi wo ho ena man ba cho nso an kire me se bia se hwi e bia kurosi me se bia wo si adepa ene na wo ka dia me no ba ya dwen anasa bo hyen e bia wan kire wano an kire me ko pa je se on pese me hu baabi o wonti no wo se me pe baabi o wae de enti man ntimi so ntimi entu ho na mo bia se me kwa akwa hwe ne kira kwan asetena na wo ne tena ye no wanya adwuma bia me pa cho me pamade ade pam na me pam ti wudu so pam me gu so pam ekoso kama enti me kra no me ka hye se aturo bi wa ade pam ya na enkoyi enti me kra no wo nya adwuma no me no akire no be 1.5 year friend me ka chem se wanya so me adwuma bi o muti o maka bosome and at the same time holidays bi bakrampa akwa adwuma wo bonus om de man enti no wode bi akwa ha dan ne ade nam kam kanya to bi ade pam na nye enti sa de ankom peska kram na kam mfa ade pam ho ne ma na kam mfa start bi so nka ho enso me kai na french ro ka chem se adwuma no krampo wo jai se obowa adwuma no ho wo ye den hu so wo jai adwuma ma me pa chi obi na ka chem na damfo bi ano ne no ha ne yere na ka chem se wono no ko nam so no efitani nti no mo sa ko bushikotwa nua no mo ka ho kra so ayi se a wona na eye enti ni nyina na o se anya ska wo na damfo yere ne bo wa mane won se wa masabi be ma na wa forward fode de di kan watumi ada wa biebie wo namu saa ma be ma ne wa wo nkoda nu wa nyo ho ade be ma ne se wo tu amantuo akwa akopa adwuma ba wo ko 1 year wantimi anko hwe ne da se 8 years unim ba bia be ma ne wo won se wana watumi se yemfa ne se ba bia be ma ne wo no so wo yire kora se unim
ya wo frɛ no me frɛ no wo frɛ nkɔmɔ bɛn na wo ni di me frɛ na sa enkra no ho anamontuo na me so ade okoye no akira me ka so onye adwuma afa de best 2 years 3 years mo ko best ano na da me krom busan se na kofi fa na wo ka chem sa me pe obi o wa de na wontimi ne mentina bi na de no so anya wo ade enti free bomb to okon baby na me krom kan se kofi adam aye oboni bia na wo se me nya na hwe timi no wontimi ne mentina bi enti na de che ma me frɛ na me kofi se ma aye oboni mpa wo de fa che na nkura ni nti enka mo so wontimi ne mentina bi ya kan fie ni na aboma wona na tena fie sen o ba pani no how many years afa no ko 20 years mo tena enso kakra de wo mo twetwe mpransa na mo wane ti emfa ne se be 23 years de matena abusuafo mi program yi ampanifo ai shama yi se ye ne ye show no na se nipa na ye bɔ ne kuna dunu nu ho a ya na ye mpese be kan ase bi na we die ye sheda frɛ papa no wo fon so edi kanse ni bedi nkomo na niema bi wo ye kyerɛ ye ni nti e kyerɛ sɛ papa no bɔ na sɛ bi ekwa ba nturu mu brezi afa wo bɛ wo ni bedi ndie enwono eti me pa cho fa foto ni to so ma me ko sanse ye nya no ya ni na twetwe nkomo woni ne kasa ya no wakatew kurobon woni ne kasa wa wura ni nie wotumi sani mu odu a okura wede no wakama wakan watim hwe metwa ma pa na beti ya wei ti said we twa blocks hwe na beti kan watim wa fifi mu a no wa nkola ma mu num wa nyo ho ade watu kwan hwenefu wotumi so ye bia ni mu odu ya ne ho den na se ba bi ogene no ogina hospital akwane yare no obehwe na mde me fu twa na se so wo mai da bi akwane yare no edu 2 weeks time no ba behwe no e no kan akoye mamba cho sana me kan o kan sa ejene sa akwala na yale ndie wo bai 2 weeks time no behwe no sa akwana me ka so oja 2 million ma wo no yo wo wura ye se friend Kofi Tawia se ye hunu ba bi a wo on pese obe kire ba bi wo de a kire ne yere ema ise no akwakoye ensem no bebre na ne nua ba ya obey kire mu so okosi ni so osahwi no ye pese ne maame ne twetwe nkomo to producer pusu ahoma no na yankwa kuma no wane ne kwatwe nkomo so no na je papa ikra se wo ba ne ho e wo sehwi eti so o sehwi ho a o ma ye hunu so ni won so a o ma ye hunu na fei ba bi e be hunu ni bia no ye mfra ne so o ma ye na sede Ghana fo ma ma binum